Awie enen so yasan animo asan edi ahia ebiem. Me amedi dwumade ebesom wo se de da munim edin no. Ensesa ye osomfo made ina odomanko acha me aduana ba na ebo asuama. Ene den so manyame ni aba ba ko a ono so wahwehwe anwensem kama pa ode eba besom yen. Enti yensa bre no. Wekọ ne nchen na me no atwetwe nkomo ba ko mienu bi na afi ye de dwumade na nkasa aba beto am so na se de da ye no no. Me aba me ma ko aba. Me joso. Ya boko de. Na me adom. Ya me ase. Bada ho adi kakra aman. Me din ne Amankwa Nicole Princess. Because school was St. Mary's Preparatory International. Aye ma me wo ba me hu se Praye Akan ho na eno nso ni dwumadi a obedi e wo ye dwumadi mu ene san ne. Oh, Praye ne de ne marensem no ne na bakosem. Ene na warensem na bakosem ana se ni din oh ye da se pa da se. Aye enuanom ahwefo se de enuaba no aka no. Oba me hu se okura Praye na de wo kire mu an se Praye tia na ekuta no no ana se ode eba ye no eno ene na wensem a wo beka no na bakosem ana se edin a eda so. Enti ense bre no ye ko na yakwa akohwe anwensem a ye ba beka Praye tia edimu akotene ye pa yenko na yenko Edinya meje so ne Amankwa Nicole Princess because school was St. Mary's International School na marensem a me beken ya to ne din say Praye tia bana me na tanta ne eseme me tuatua ntokru nanso metuate aw shebre ana me hu ya anka de ye nhwemade no onpepa ne sakwa nanso me de mapoto amanafe na afa me de kobomu a watwia me sakua Praye tia bine enne me na minie ma ye bia mamo nanso monkai enne ma ye yie nie se me dabre ne manchi a enya hwe apoto bibreji fie kenten so no enkenya madaroma enkamu wen maboa mu amamanya baby atena anya baby asoja wadidi bia na odabre mu atinwan enne monsa somachi adwaye enti me dabre ne manchia Praye tia binei oduma kuma chia me se de wapoto amanafe no enka wodi bomu a enkenya achiwade na afei adan na pompo a me bomasui asuka chie ne me dabre ampa impenyi se so wuye bi na sanye yi a ayibegu ni wabodin enkenya ma ye yie nie na so menka hye eda apontua ni bewu no ene ehu ne tenten medam ase manu ase aye ejefo ahwefo edam ase semunya bre emaye semu amahunu mwatensem so e wo masum Praye tia bra anwensem e na mote ye no wo kire mu a otuatua ntokuro na nso no ankasa ne to ate ensemu ni abra boto bibire agi fie kanten so no ono Praye tia bra wonimu a na nka mo ne ba bite na nka mo ne ba bi a mo bedidi waboa mo ama mo dabre mu ate wan waboa mo ama modidi bia nso aye yon ene na yeyie ene mancho ba bi he odofo wiase ya wo musa na tie utimi boa obi eduru pempenso bi na wayi utotwene utimi boa obi ema oduru pempenso bi onkai obiem eba ne sa ema ne haw sanse wiase sa na etie ose apumpu anka obo nasuo ene nso kanche na oda ya yinimu oh mame yenhwe nsem ba ko mienu bi o wansen mu a wonso bede na di amaye na yesua bibia firim de wapoto amanafe no odi bomu anka yenchiri wie asempenin se anka obi a wapoto amanafe no odi bomu anka enya chiwade na fa den ena ono a wapoto amanafe no odi kwa akobomu bia ekura ne nsemu kua ekura ne nsemu twetwe ene san ni na ene se eye asisi nka ba no se nipa miensa kwacha de miensa na ba ko anya bi e ba no sa na eye asisi sem wonwo wiase ekoso e wa abrabom se de medi kan kan ye no ye tena sese ya eden nsemu a beboa e wa abrabom eden nsemu a be ma wonya nsiye benya suahunu e wom na aboa mo akonkan e wa abrabom e na ede beson wo se wonu obi tuanamon bi wonu obi adijuma bi na eho adodode ba ye no wayi umu a e ma ne hawo sanse ye pa wa pampamu no na ye hye okomoden na eno ane se wonso de nkoden na obetumi akwanim mame maye foforo na ye nhwe ho asem adwaye enti me dabre ne manchia Praye tia ono a wosiesie fie no
wa ye fie nyina ye awie nanso anka yempe dan kotoa bi manwe na nka ono nso so onkodam e da bi ne dan na to mantwe ho ba bi enso to a na esi no awie abo a na esi ne so ahu so de medi nka aka na wi asesa na etie obi betimi aboa obi aduru pempenso bi ebra so senka ese one no edi emude no na akwakoye twema mentwe na akwakoye asisie na akwakoye apubo na akwakoye se wa one wo kon nakra na no afedi e wo ba ne nchen a na ode na ade e hye ne mpaase ahu eba ne sa odofo me ma no hawo bomoden ba me ma ba kumienu bi na yemfa entu yahwefo apo na yensore ampa aponchani wa eni hunu tenten obi a oti fie ana oti krobi so oti abusinyam ye hunu so mfaso nanso se ofiri ho a ana se ofiri mu a ya kasa abusinya dofunu eda onipa no bewu no ana ehu sa asimasi wote ase ana obenten na ne ho ewo mfaso da ponchani bewu no eno that no na ye hunu ne so ne tenten nokre aponchani wo ho nam ho a pupupupu obi ehun no nanso owu na se wotwe a oda ne yam tire twede ampon wo soro a ana ohun se ampa se aponchane owa nipa bia so wonfaso emu nu animtia ensisi obi memu obi animtia titire ane ne kasa a woka menhwe abusia wo firi mu na emu na animtia na se oba nipa no a ana obehun se wo no nso so ne mapapa bi ewo ne mu my last one na yemfa nko impenyi say so wiye bi ne sanye ya ayibegu ni wabodan oh be ma be ye bi no ma me ye ni nyina na mpanin se odasani na kwabrane oye bi na se anye yi a aye biego ana de bona bodin na nso se ba na sa mansi ye ana nwenta so enye odadwene na kokko wanim na mrepa e wanim wie edimo besi ya sa dadan dan na ye ka no wonsa ka bia ana sa bo YouTube a na wa share na wa subscribe aka ho na fe unuan so atumi anya bi na wono so anya abrabomu afutuo edimo besi ha na ma me ansa na ebekọ no obeda ho adi biem na fe wachia abusianfo na ya soro so se de me kan da me din ni misiku na me nchia kese pa kwoma mawofo eye ma me ne papa Joseph and Matilda Amankwa ena misuku penyin eye Sister Victoria Nyakun eni misuku achechefo nyina domas piao ahwefo yenso edamo ase momoden na munni ya tibre na bre na yenkoso fa amamre dwumadi emesomo nyansapo dwumadi e de besi ha ene dey munhye ewo dasende ebesan ne modi ahia biem